hene eso ya kire yewura kotoko hene sade mu hwe video no wabetena se ne maame na ahema na te ne nchen o twen se obefra pakan e woni nso ya wosoe a kire yewura kotoko hene no otumfo etu ne fo Asantehene se wo gidie se de wasua nwoma akwa animu ne wofa a ofiri mu ansa na wobedi na ade ensem bi oka tro ho ene adentino obetumi asum Gyadam man yie asum ne yie pa ma mpuntu so abakronim nana odaro mebru ye ma otiri nkwa itidase yesire nyame panso ma amen ye ma moni asantesom o twen se obefra pakan wo so ya kire yewura wie ensem a yewura ka kire wo ene se de nso ayen ko ye no de na be ka kire ye ni nyina ya aseda sene medical kan no mi nso ayi mmeka se enmunyam sha mira e de ahye me ni Gyadam man no ye ngunu en ma aseda ne dane de nyina nso no mekoso abone ntam ho eban ene dwumedi ekoso no ayefe nananu mafutuo a wode ma me maje no asompam mira nsem o kan enso me de ato ne kotudwem enya de amekọ agya ho de ne de me jese bibia nananum konwasofo nyina sre yewura se oma wunsai obi adi wo ho adanse pa aka wo ho nsempa wugina ho no a wote adanse a nananum di fa wo ho no na se nanan ho ye wo ye me ho abibre ese dodo na enime ebe se bia infi ma bra na me goroba ha se no nananum na ebeto mo ha ne sia bibre kra ni ha ache satani be kra chi ne ne adno se ne maba na nananum nyina de anije esre ma me ka me ho nsempa na ze se ne yewura sika no me na nankasa ebo kwan ne to no no so enenam yewura no manam amamo so a omoye ne omoye nti man wo ho apa aka meet kakra bi na obefra pakan ame de wapi Gyadam man hwe wo mutie Opemsuo TV so asembe na be ka kire wo nyina ne amesre wo nyina ene se ene de me de aseda ebema wo na ade ba kwa mesre se ne ahinsie sha ase nyina ate no Gyadam abegidi nanso asem ni nyina ko gina empuntuo nso beba ne gina nkabom nti mesre Gyadam man yenkwa ako ye ne afoforo na eko ene ye konso ayeni nkugo okumbi bekubia yedi nkunim we de yan ho ena ne yi baako ena mentime wasebie de ebaaye ti mesre se sabri ya yewie ye nyina be kan ho abom baako na mpuntu na sisi afa ba bia Gyadam agidin na kan mpuntu no yenkamum ema me wa ha busu apeno wa nanan mo wa ha yenkamum na sa mpuntu no emfie baako mienu miense bi die nim no se obi bonani eba behwe Gyadam a wakase Gyadam ayekra behwe ohine ye ma mu yesire nyame pama Opemsuo TV ahwefo nana yim opon komunipa otoso miensa Gyadam man hene ene na kasai enche kura obefra pakan na yasoa no de wachiri nso ye be mama so ate me de kwame ewu animfo kokudurofo menhia ahemfi medamas Opemsuo TV ahwefo sesei nyame adom Gyadam man hene esoaye akire yewura otumfo kotoko hene ena Gyadamfo eni age a emayi bose den ewa ha no enya gro de Gyadam man hene we so ya wie no Gyadam ase yana mubadi din komo kakra sabre Gyadamfo ni age pa yana o mukasa mam ya hu se wani age wo hine so awie da no hu se na hwa camera ni mu pa cha udi ni sai ya fra ma fie jewa adan woni age sa mani age se ya de ababuni se aye wo hene na ya da ye kura ni betumpon na ya mo frank to na ba no so nya ba bia sie ye nu se de o si ni mu ngoma wonyansani ye nu so ba ya ma ye ntini ye ni age no yo ya da se mame moni age mo tonwom moni gie die nti ana moni age sa yo ahene me pa chaw me de me fra sante achim do me abra kura na me fire nanso me ni mo hini papa
ɛno nti na mfra sante achim dɔm ya bra ba bɛhwɛ ni nso ye bie sɛnea wa wini a wasi so ya kyerɛ Asantehene kora na aya me fɛ dodo kora nti de ani agye saa no pa cha ya fra mama tawia mfra sante achim dɔm ya bra mi nua bɛ ma no ɔman hene dɔm ya bra man hene na osu bedi akɔ mi nua bɛ ma no no ɛne wɔbɛtai Gyadam man hene akyi sa pepe ya da se papa ya da se Gyadam man hene so ya wie ɛna ne manfo de ani agye anigye abose ya mami we so n'ani agye pa mami bato woni gye die ntia mani gye nya ne sai mete atiefo nyina mani gye nya ne sai aya adano da yana na wotumfo wate kwakwaso ate blawe enwoma so ye bai wama kwan amu abesai wade ama no amu abesai ne eti na hu ani gye ya ye ni agye ya na esai ya obesai no enwani gye ana amie bose sa no yadase Gyadam boys ni bi so ha boys ni bi so bai Gyadam na free bai Gyadam na free bai oh wadaro ma na woni agye sa mani agye free say nana na osiso kane no me na me body kete hene na che kete fori ni na free mu nya kete mo ye nya bi mo asai e jo hene ya ba de mo nya kete nana kumuni pota se mi asa ba de a kete ya ba sa Opemsuo TV ahwefo ti Gyadam fo ana omodi anigye edi ahurusie nti nyame ya adomo a ohene so ye ne bekasa Gyadam ase sesi ye gina okogi aman kobena kira otoso mienu Awua Dumase man hene anim enche kra ana osai kire yewura otumfo se tuan ababio a sese de otumfo kro Awua Dumase okohweso ama no nananom tu ne fo yewura kotoko hene kan se o gidie se de nananom di kan beyeye no ono so betumi atoa so eye nkunimdie ene animonyam hye okogi ama wadaro mebru ye ma otiri nkwa yesire nyame panso ma wo ene wonye otumfo animonyam wo so ya akire Asantehene nananom tu wo fo kan bi kire yewura so o gidie wo mu se obetuma hwe ne kuro so ye ama no ohene wadaro ma asembe na obeka kire ye Oh, ni edika me de asedama twede amponyankopon se aye ne pe na abotere niema abayi ye toso me de asedama otumfo se wonya gidie wo memu na odi ne kuro ahyemensa Awua Dumase me da ahemfo ni nyina se Asanteman Council ni omo kan nyina omo futuo nyina mefa na ne me kan nyina ne se ye hia unity enkamomu ne otekọ ba bibia mesren se omra. My doors are open everywhere. We need investors. We need a lot of things over there. Intimacy, amanphobia, obia mochi, na yemra ni develop Awua Dumase. Ma maka honi dia bia, obia try say, odia kumapa, odia nije, and good vision. Ebeba mi achichere Awua Dumase. Me da obi bia ase. Enim sa akonwa premu enna fom, na binimu ni wafa, ebi mu so wo wafa. Omo ana omu ni wafa no. Asembe na obeka kire wo oni mu afa na ngire se wotame na o kire na dwene ama otumfo so asiesie enti meka o mo aba me nchen se o mo ye mema enti mefrefre mo na o mo nyina aba obi anu wa mema na ko because Bible kai o se na oja wo nyina na ko hwe ba akopɛ enti o mo mate ayira ba akopɛ kora mekɔ akɔhwe mo ene na nhira wo ene na nhira wo enti mekɔ akɔhwe obia ohene yesire nyame pama wo ewo ahenie mu nkwa na nyina amen edawase okogi aman na nakwabena kyera wotoso mienu Awua Dumase man hene ene ene nakasai enche obefra pakan yewura kotoko hene hyira no nananum hyira no yesire nyame pama no Awua Dumase man enkwaso Asanteman kwaso kotoko hene nkwaso Opemsuo radio no Opemsuo TV so yenkwaso me didi kwam Awua nimfo Opemsuo TV menhia ahemfie Sabrei Awua Dumase foni aje Awua Dumase omani aje ama ene nyagrokra omuman hine sai sesia akire yewura wotufo ani die nko a pada no mu de bi so agume ho ya no mu bedi nkomo yo wo ya de powder ni bi angu no adana mo ni ajisa ene ajina ene ya ma pa ye di ene ti ene aje
agye saa yɛ ma ne bra. Yɛnyɛ papa, yɛnyɛ nana, yɛnyɛ nana. Yɛna na ba kopo. Yɛna yɛniu. Yɛna yɛniu. Yɛni adio. Yɛkacha senya mishra no. Waya dia. Wakuya kwa mayai. Yɛda na senya mishra no. Awurade nyɛ kɛse. Amen. Maame deɛ na so bɛka ka ho. Nya me kan sɛ. Yɛyɛ adehye. Ɛso yɛda ne nɔnkɔ. Yɛda ne nkoa ɛwɔ Dumase. Otumfo. Nyame onye okase. Nyame nto nkwam. Nyame pagya wonansi ne ahokoro. Awurade mawso. Wono wasifo nyina awurade nyamukase. Otumfo nyame hyiraw. Nyame hyiraw pa. Nyame hyiraw otumfo. Ye papa nso ha na na. Nyame hyiraw mu nyina. Nyame hyiraw mo. Yɛde nyame ase. Sɛ bibia yɛ over. Na yɛde nyame ase. Yɛde otumfo so ase. Bebre. Yɛhyira de bebre. Awua Dumase fo no mani agye bebre saa no. Aha. Ebi mu bodondo ewa ha. Yes, Samanje. Jama. Yes, Samanje. Yeni anu Awua Dumase fo ani gye nko a. Pada no mutu ye no. Ebi na me so egu me ho saa. Enya grokra di. Eya ani gye. Akode o say yeah. Akode o. Yeah. Akode o. Yeah. Nana hima. Dia na mo hwehwe sa ohin fufuro ya obe odibegu akwa mama akodi. Dia hwehwe nyina ne sɛ Empuntuo akodie ne yɛ nam yɛ nkwadwa nsɛm no nti no na ma akodie aka akyire ɛne yɛ ni agye bebrebe sɛnna otumfoɔ atimi abie kwa ma yɛ hene abɛsɔe ɛnti na deɛ yɛ ni agye pa atade fowa atade fowa yɛ ne ate dɛne atade ɛne ate dɛne atade ɛne ate dɛne meka ne sɛ yɛda otwede mponyankopɔn wase yɛda otumfo ase sɛ mfia duasa nie na nna yɛnya yɛ hene no kwasɛm nie ɛnna kodi afa ne ntema pɛfra. Oh, that's what I can say. And then you make welcome. Bibia, aye, otumfo bihwe bia ne saka yɛde yɛme ase welcome. Enso kwa watoi o sɛ we hye yɛn nyinaa bɛbɛ. Wow! Enti akodiefo ene omani agye a omu jubilate saa no nyina ne sɛ nɛ otumfo amakwan ama akodie hene foforo abesan akyerɛ no.